Yo, yewra otumfo chiame. Adaroma mesre na makasa kakra. Na ansa na mekasa hen wadaroma na nanomba tenase ache. Nti se kwane da fama nka mepro me minimu kwan hofro so ansa na makasa adaroma. O my ye woman, o my ye me mana, ye ni baby ako acha zara ye warani. Wonsomu onyini pa nasa de pa wofia woye yemo ye bira ye no beye ye na efiri ye nara. Wonsomu onyini pa se wanya hina beye yemo ye bira ye no beye ye na efiri ye nara. Bira otumfo chiame. Wodi nkane kotodwe egu fama yebepa yewura achew. Ne nyina ne se enokre yedifo nko wose ye aduru ha dadadada. Nanso wani ma se de mpanyimfo ho kan ye he. Umfuo dɔɔso a woya na woye ne nyina. Nti nada roma ewom ne yenya nuru ha de nanso na ye woni nuanom bi ho a ye n'adwuma. Nti enene mane basa nti adaroma ho he omfa nkyeye aka ne sa wie he woye na megina ho se ya se de mi wura kan he sa na woye me so woye misun osan ye manigye na mekasa him mechirim ama yate ase wodi nkan Bronchempem Association din Bronchempem a woda ye so he sebe wo chan me na ene magya kora Tinye ya ne yede be eye yewuranom ne bekofa saa din he ne bede baye na owase de enti a bekofa saa din he a bede baye anokwasem ni se me sori na me gina na akwanya ba se me nka bono ho asem a oya me diya wo mimu de enti a me diya wo ne se asam ne bretia wa yewuranom de bema ye yewura kasa mo kasa wa ama ye nansa ye bedi wa ha nansampo mintimi mfa nka bono ama ne hunu mintimi mfa nka bono ye yawo mintimi mfa nka bono ntwetweda ewo menka ne saa enka se yewuranom benye bi akonwa baaje na bete so na ba bono ho ban din bono kra ho ban he ye da yewura ase anokwasem ni de enti a mintimi nkani ye nyina ye nim ya akanfo yi de akan nyina ni ti efri bono a adanse trodo wada ho se be 1295 kra na the first centralized account state ewo bono man mu ha sei na emre ekonanima binom betosha bono so bebre Pesebe say bono ahinie ne fe ne kese a otie na metwa ne tiatia me he meka dia besi 1722 1723 bra na bonofo bete ho benka bi nhye na otamfo bi beto beso rem prekope fofre mu na kwada roma mode ye kosua pon mu ye sua ade kakra ne ye hu ye ne se Botaya ema beto bono so remi nyina eye economic reasons. Sikasem ni dwadie hon totoye. Mechire mu sen. Ni nyina ne se na ukobonduku a ye wodwa kese pa ya abonofo ye ne yedwa. Ukosampa ne ye wodwade bia kese pa abonofo oyeye de a. Ukobono manso a ne ye wodwa kese pa na oyeye de a. Eni nkuru a akeka nsoko nti ema binom bani breye na betoye ede hyeye so se be ya saa ni monyam ana saa nkoso ni mpuntu ohe obefiri abonofo bensa nanka akodi baabi nana chiame we de mesre mabisa nsemmisa bi potokasam bebekasa ye rhetorical question mi bisa adaroma ye beyi ho afa ewo ye ne ankasa yemu ne
se ye ba West Africa ha ye pedwa wodi ntintima pa ye wura ni kuro a ye bono techiman minim se ye ntumi enka enja ne ho enne se be pe cashew dwa kakraka pa dwinim drobo suma sampa minim se ye ntumi enka enya ne ho enti minim se saa ni bre kura bede to hye na nanom so he saa ni bre kro hia ne misusu se mementi ase mu odaso ya ho nti begusu a bebrabra abonofo yentam na kasa ne ninyamu na me hyeda ne me ye ne sei yekoba bia menim se social media nti na nanom ba hu kwane a mefa so me de hya ase ne me kowie yewura nom a nyambiya ni mini yetwe ben ben yantwe yammen ben ko a na megina mefa kwanya we so na mabobo yewura henom bedini ansa na matoa so e de akoya nim yammen yewura nom ko a yewura traditional council bi a yewura kurohim de yatie amanfo hawa bewo e de fa bono ho amane a bewo nkoso a ene animonyam sha ewo mu nyina yetietie nti yedi kan bono nchampem association ya bekenka ne ngoma ehu saa niema we ne yehu ye sede ye mewura eka ye hia se nananom binom bede benkwa eto ho ya nana kwa me ageman abase ya nana kumfia me o the third techiman ya nana ageman badu the first doma ya nana aprakon odomase ya nana drobo ya nana kukuom ene ba beka ho de benkwa eto ho sebe ya nka animonyama na okita bona binom bebe se ne he basane ode ababiem edidimu ema saa tam na Ghana so ene kwasi broni de asie ni abeko ama ya giye fa ahudie wo sanse fa ahudie ho adene ne bo odene pa sebe bemfa sika so ene to enti nananom etu anamon bebre ehu se bebete bono nchampem council anase ehya ase na befra ne bono nchampem federation akire ne bebesesa no ne beye ne bono nchampem council na adanse eda ho se enam saa dwumadie yi so ne manne abakosema ede bono ahafo region ansa na bebechem yenya bono region ene bono east region he sa nsem na ho anananom betwereye bede to ho bi emaye ne he nti on the 24th of February ne ye say ye beka ye ho abom ne ya som nananom ya bobachidom osan say ye nana eye adinkra ewo suma haya Jaman district ha no wakofa adinkra symbol bi be what the sankofa ye nchiri nti se ye bu nkompo ne ye hwe ye chi a yehu se nananom ko abebe kon ya ono enam so mayenya bono ahafo region ono enam so masua pon binom eba ye techiman senior high school brekum senior high school doma senior high school de keka ho bebre senka ye toa soa besi na nka misusu se bono onte sei nti nada roma ye kan ye ho bom he yantena faako honhom he direct ye anase nananom nsamamfo be kire ye kwan nti yatena ye kese pa de ye wobutu techiman nanso ye nwura techiman ahemfie o direct ye de ye kwa baase osanse abakosam kire se eduru baabi hina be taa nananom a be ko ama neme ne wo ye nya ye fa ahodie yi na ye nana kwa me ageman no ya baase sabe ebru na ohunu petetakram kakra nti otimi chechire niema na wa kire kwan mu da ho afedie homaye nko nti honhom he direct ye e de ye kɔ ho osanse ye ma ye homene so nana attacks bebre ne ba ye so anso ye kɔ ho he ye nana obrempon kru tachi a wotoso mienu oje ye few so nti nese ye gina mu bibia mu se nsu oto awie bo na ye da so gina se mema ne ma ye nana ode ye wura nananom bedan mu ene nti ne ye gina ho sa ne ye kwa he ye gina so etikuo hi bi eya ho na wajitum so obeda ya no
na watenetene ye ye free ho ya mana nsi ho a ye kwa aduana nyina piesie ho eye yewura na Agyeman Badu the second do maman wura na naje ye fe so ye gina so ye tekuo hi bi ya ho ya mana nso ho a ye konkyera a eye wanchi achi ho ye na osene akofuna tabiyaw na naje ye fe so ye free ho ye basuma ye na odene ho aframbrempon na eje ye fe so ya mana nso ha ye ba mayira enso je ye fe so ya mana nso ho ye wie ye kodomase ye na praku ene traditional council beso ye mu beje ye fe so ye free ho ekọ atebubu ye na doctor ohempon ye boa asiama na so osoye mu eje ye fe so ene ne abrewa wa yipuma kwan mu a yaduru yewura nanim ye besere onye bo apayo se ye hwe enhemfo abatena bono akonwa so acha minim se yewura ba komienu miensa bi de yewura odi mu ntintimma tinanka wo se yaduru ha nanso adwuma he so apafo hisua one ne ma eduru da bia acha nsa na yaduru dwunim nanso brano ne yenim se yewura okan ye ho ne honhom ne na hoɔden ne apia ya ma yatimi aye de ya aye nti maafa kwanyan so adam panyimfo a beda kuo hia no ene ede ahyemamento a masem hia na meka he so anokwasem ni yakọ nana bia wa yewura krom ne yedi nkommo na nana kyeame mesre wa ma na to nana abonofo be di yiyaw na beda me ba mimmisa se ya nana Agyeman Badu efafama free ha kwa baase se okwa akopɛ bono animonyam ne nkanko ne mpuntuo he abonofo yansa kasa mpuntuo ne animonyam he ana ya nana efri mem ni bechem nom enante ya tutofam batechiman se be ya ye kasa abonofo ye be feel proud ne yatimi aka ne baabi he enne yemma ho kwan ma binom ntimi mfa ntwetwe ya na beda yansan misa biem se mpuntuo a ede mpuntuo a eye Ghana nyina enam bono so ne yebenya unitary status center power he ewo baabi baako na ba cheche mpuntuo mu ede akoba bibi beda mimbisa o ye krom fiti eye sunwane anase firi brekum ebesene kosampa mpuntuo ya anya bi ne ye kwane eda so tise ya na beda yansan misa se eba ne sen ne 21st century yeduru ha network sem mihu se ho eda so ordene nti we nomne amanfo bebise ne ye hye yedene se ye beka ye ho abom ne yatimi akon ede atiasa ne ma he na ma yedie aba ye besere mi wura nke ye ko baabi a ye de dwan a wotu adua edi akire enne bono nchampem association mabunu ye taye nananom akide ye ho bo afode se odwan ede manananom se be ya bono ebenyini afri adom mu akwa adom mu ene ntini ne ye ba ha ye nkita abo adwan bi a wotu adua he na ye besere be bra nananom betwere abakosem a mede ato ho nyina he eye yewuranom ne na be ye mabunu abeta abachi ntini betimi twere ye china ye maso be bisa ye se mmeni yetimi taa yewuranom achi ema betwere edeto ho ema bono nti ye besrebe ada amanfo be manfo esu be manfo etwajajo be manfo ewo ntwetwede osane bono animonyam a otamfo hi a wotoye so wure oda so ebrabra yemu potokasa mbebeka se divide and conquer woche yemu a ya hoden nyina asa watimi aba bedi yeso otamfo hi da so wo adwuma ma oye na adwuma yem aim anase ye core objectives as association ni Bronchampem association ye ba se ye beta na nanom achi ene ne atuhu acha wodi kan a me fosu Gideon me dom se na nanom de be kan bom na ba form Bronchampem council ne dai na be frɛ me se me mra bonten fa miti meto wa me ma betwa miti na bono animonyam atim ho atuhu acha wodi kan ne he ne wato mienu ye ba for development ye be pray for mpuntuo
Na development where poto kasa was so pa untimi nka development enja ne saa keke nti ye wo indicators a ye de measure development nti ye be fa na sector na say ye be chiche makuakuo ye wo ho ma 3 developmental areas me aye me ensan ye wo dikan political development obia nim se ne Ghana ye wo sese enye bono a nka ye ni saa Ghana we nanso ne eba aman yomua bonofo ye gina pen anase ye nan hene esi wa amamuo yi mu nhwehwemu mpo da na dipefe me yete ase se ye ne ankasa ye kwa menkroma mampani a wodi kan ninchi efri bono then opposition leader Kofi Abrefa Buzi a ofri bono nti upampanyimfo mienu we hu a ka manyosema ne Ghana fo yaje aye kan hwane biem ne ye betimi abone din se wode baye na eba ne sen ne bede ye misa ye wuranom beba betwere constitution bebe sesa amamra mu na ye de abu oman Ghana mana konanima beje adwenkyere efri miaye bia obia kwakere na adwen se misusu se ye de we ni shema nke beboa ba bia bede bia ye koye se benkwaje badwene nanso bono ne bono east bia ye hibi ni ha na bebeje amanfo ya adwenkyere asenka ye ne ye kofa kabima minka bi ye mani tintim duru na adani be ye musa ye nyina ye ya ha mampanyini John Dramani Mahama eba bedi akodwa wonche ye ne nane aye ntiantia wo baabi wonko hokora wa komprensa ye bisa o fiti atebubu fiti yeji eba bebesi atu na ekwa akosampa boda so hwe dom ne mpempem hwe asase ne nepa ewo yen sasim hwe nipa dom a ewo ha yanhwe ye nananom adan ne ontumi emma ya nanase ba kumpo ana na bia nananase ebesi se ye kan kwan bi so ye feel offended ye hu se baaja ye musa de me kan hia ne wato so miensa a ye manfo bedi ho yawo ba ko ne se bono ane asante ewo ntawanta wadi a eye open secret a obia enim in fact ye nuanom bi ewo voter regional ala vanyofo ne nkonya ntawanta wadi ba bentam aban ejina musa ntam ginafo a wo siesie saa aseme ye nuanom dagomba fo ye abudu ne andanifo aban ejina mu ehwese wa siesie ane asumdua ba ye nyina ye ne je ho na anu ada mamprosi ene kusa asefo beguso a saa menteme ho ase eko aban yi be na no abene mu pa a wogina mu a wo siesie saa asem he yemi bisa ye wuranom ne se adan ne mabono ne asante ma kan historical background free tete ebesi nne sebe yentikutame ne yatijame eye asante ni bunani gubono so nti ne ba ma ye hwebuada sebe ye de benye ye sede ye pe ana we etoso miensa ma ye hu se ye nananom bra bebebre ede pan politically bono ye ya ye firi muto ba twa ye ja anso nke banim dia ye wo bi esan se party akese mienu a edi Ghana so sesie ne ba no dafo anase chairman abeda no be nyina be firi bono yewura asiedu nkese adi gina mu mendisi wa ye bono ni yewura eye Steven Tim wa ye bono ni anka efiri ye die mu prekope nanso adani eba decision making anase policies say emye bibia na bono wa ye firi muto ne wato so mienu meka say development ma kan political side meka the economic aspect say ye kan economic aspect ye dwadi a edisika eba na nanom wada roma ye beye bibi ama ye nya ni monyam na akoso a ye disika ya ne beye na wayeye ene amfa ho se ope babi a beto nkosua pa e doma ahinkro amfa ho se babi a bedo kashu pa ye de ya anwa eye sampa drobo sa German district we ya amfa ho se ye pe bayire pa we ye techiman na komo de una unya pesie unya ntos e wo tuo bodom e de beka ho a
nya pesie ne nananom ya abo a ya di a ya me na oba ne sen ne nne ye peba ba gidini ewo Ghana ha se bebetimi be na sisi baabi bebo be taso a bibi be firi mu aba nananom be mahe be nheda nka ho bi adene e ma ne ba ne sa ne enyame de mawo ne wo hwe so na aboa awo mmoho ama no wakoso apema ko wanim ne ye bisa ne se ye de anyame ede dom ye he ye ntimi nhwe so ya na wono na nchenti economic aspect ye pese ye pushi na nananom be boa ye potoka sam yem propelling crofo emfa benjina bia ye bi enne bono se ba bele be ebu ya nimtia be mfa ye ho be pe obi amana ba abeto ni botom ayi bi di aboa eye ya ye nua bono ni ne be frɛ no na bani akwakoto n'anim eba asɛm bi aba ye pe obi mana gina mu di amasa nkrofo he a ye nua a wokan be te se mekasa ya bi ono ne bede ni kogina ho na waye na mpanyimfo bede se tirinwi okwati tirenku na okofa iware yonko a tirinwi mu animonyam wonya bida yemfa ye papa buzi a enyemfa nto ho obedi akonwa se the first bono president babi a wode ne ho kɔbɔ yenti ne be ka bono anase Ghana abakosema ye nheda nhunu buzi a ne ye wo be ye de ma Ghana nso wo ye bi papa sebe eburu nkenwo se meka asem we kamera mu nanso yi ya wonti mesere mi wura na maka buzi a ebedi akonwa NLM ne ye niema nyina ma buzi a ebedi akonwa owie ye sebe wani moa ni asantefo be ka kire ye ne says mmire afifiri binim na che se enne ye pesikani obe sponsor be babono be fa be pelo ye ni a wani mu mmira be babono be fa brebi NLM penim di fuma na di political party anim he be babono be wia na be de bono anim atwitwi fam ye be sere ye nananom be moa be nka be hummom na economic field ben propel nkrofo na ben koba be wo bona koma na enye den ya na ye kan se tuo betwa ye di sika ene beye ne woto so miensa mekasa afa social aspect ho ofa ya mamre ene ya mane ho wo ye den ne ye nana adinkra ne de sa symbols ye nyina adinkra symbols baye na nabinom baage na bafa wo ye den ne ye wonsuo boten pa te se tano binum firi baabi bebesa de kokoye beniema nanso bewi a baabu ya nimtia woye den ne huma memfansi ho nananom anhwe ya na maka ye ya wonti na matra nti social aspect he me de besi ho me ba ma besi bebre se me kan we na yamfa solution amma yankasa kra nka me gidi se oyala anokwa semni se sa how ni amani hunu ayenam yi nyina to obetwa ya research upon research ya sua ya dodom ya kom ya ye bebre ne ye sere ye wura nom ne se benka be ho emfa momu emfa maye o san se ya ne Africa efa so a ne Africa wo bibia bia wo de supply wiase ne nyina nanso Africa eni animonyam nti bono etese Africa nemre yi eba ne sen ne yekura bibia nso yenya animonyam esanse ye ninka momu ye besere nananom ye besere be benka be ho emfa momaye watime ne wakame emfa ye nkosi hwe be de tia ne tia nka wonkyere se abontenso ni mefa nko bono echen pempem ampa na wosanse ye aduadua kwa ye nka ye ho momu ba konti bia toye so a ofa ye se sebe enwa panyimfo bede wo ye ho fofofo a bebe koso afawfo se bede ye na anye wo ya benya wo fa ye da ye besere ye nyina nim se ye solution anase de ede sa how yi nyina be kwa wie ye eye nkammom ye besere nananom me fosu Gideon ameda bono nchempimanim menjina nananom banim na maka kekenhwehwe animu kwan so se oye dene se bebe ka be ho abom na ye bedene na behia pa ya be mefa menko se be medidi metenkyene
nanso animtiabu ya ye kɔ sukuu baabi a ubie wanumpo a na besere na aka bonofo ahye na anu ada Parliament House ye bomra hye bedwani a wote German district we ye MP wa ha ye bonaba so ye hu se osore ye egina ye e showcase bono kasa to wiase nyina e ma be hu se de ye wo na anokwasem ne se o kan wie ye he e generate argument bebre ma amanfo beti ase se eye bono ne wo akan kasa aka he nyina na nka yenim eye den ne ye wo be nyina na nne wo kogina baabi a na be sere wo otoso biem eye den ne ye dikan ne ye be ye kita akan nyina piesie a woye yewura na kumfia me ode fofa woye techiman man hene me hyeda ne me gya na nadin e wo bra me da mpanyimfo hia di mu oye den ne ye wo saa panyimu akan piesie e wa ha na akan himu ne binom be pia ye ede ya to nchen abusuaku a eso wa akan mu pa adua na untumi nkan gya ne mu eye den ne ye wo adua na piesie e wo doma na ne binom be susu se mpo akan he ba ye bono fama ye nka ho ne nyina gina nka mmomu mu di ye besere ye wuranom ne ye sisu biem se suman bi ne tete ye ntamu eka ebrabra ye de ye ho bo afode ama ye wuranom bemfa ye mfa nkogu saa suman so no nja abono na bono animonyam mra osanse sampa ba ye sebe wo ye yanim ha ya eye ye ne ye ho ne be create ntokwato ye ntam ne yako akum ye ho tuobodom a ewo miame na no techiman eye ye ne ye nuanom ne bebrabra ye mu na be create ntokwa ne yakum ye ho tano so saa ne wosi ye hwe de esi brekum na anu ada me kasa henhemfo a me mabwa na ne ba kobe ho pa ba ko ne nkransa man hene me yi ne firi mu binim se nananom ho nyina ho nim ne enti a me yi ne firi me kasa mu ye hwe ne ekoso nkransa nti ye besere ye wuranom se de me kan he na nsa kura ntimi mame nka bono asemu nwie na minim se kakra makan ne ye di AC ene se nananom benananom bemma be wo faase benkoa a eye de be demand ne se be pe bono nchempem cancel na se de ben sane kokromoti ho mmopo he saa ne ye ntimi nsane ye wura ho na eba bono regional house of chief ho a nyame anim ni yewura ene ye obi a watena konwa so ache wo ho nti meka se nananom ni nyame benim ne enti aba ma ye nikin ama yewura mu nanim kane na ba ma ye basa amrewei aprobo he ya bobi ni nuanom binom baaje atumba me bobo bedin ye besere ne yewura yenim se nne ye befiri ha koyi yewura de ne na besi so ma bronchampem council he a ebetimi aye panacea na se ebe solve problems a mekeke nyina he nananom bakobe nkromu na bede abreye binya bebre nka meda ho ase